o share hana we baby e kan we nananu afiri no oba eye nas House of Chiefs yura ono secretary ho na kratai efiri nti o share nananu me wo Gyaase a ha no o machechemu o share saman nananu me wo ho o munyina be kabom ye Gyaase na nchichemu e wo ho se de edika ka o hwe saman a ye wo na saman hene e wo ho edi homabinase hene krapa number 1 hene ewo ho mpasaso number 2 dema hene ewo ho obinimase atonsu kuma sakrawono adumakase kase kontomponi afere wurakase asomfo atremade kasem sefie so no ho eye japatia hene mentia hene ewo ho eno eye saman de no mamisi so biem eye na saman hene ewo ho homabinase hene we atechem hene ewo ho krapa number 1 mpasaso number 2 dema hene ho obinimase hene atonsu kuma sakrawono adumakase kase hene kontomponi afere kronko hene aha rakase asomfo atremade kasem sefie so japatia na mentia hene ewo saman oba buabasa penanko eno nso nananu ewo ho kazetie buabasa ewo ho aboaso abankro buaja hene ewo ho sipetimpom Gyaase otumfo nkonya soafo hene ewo ho buafiedu atiase adomfe beposo hene paso hene dubi hene tetreu hene agogoso hene daboase hene adrebi hene sokoban ewo ho ahwerewam nansia ano obasi bibiche yewura ahwerewam ewo ho suadru aduman Gyaase ano abuabuja konkoma hene bodiase brosankro buama abroma hene sefie so askwadi kuro pankrono atafo kuro asomfo nibi bramai ewo ho kantinche seche sipe aprampram hene ewo ho eye amoakoa hene ahene makokoben tipri hene wo owabe na apebo so hene ewo pinanko buabasa oba debo so a debo so hene wo abinase no sana hene ewo ho mpaboa hene ewo ho anonom sa hene ewo ho esen ewo ho yenya so kekabo apentin kwansantuo dwetakuduo kukuranya ntahira ano busumuru nkofe sikantoa omunyina ewo ano abrafo hene ena pensa hene of all list no kekabo ya hunda ati nkokra adwomtofo morebubuo omo ewo ayo debo so fonton from hene pintinkafo ewo ho kete aroba hene nkrawo otumfo oyokumai otumfo kente hene wo ana akrem Gyaase hene ewo ho yewo bam Gyaase na yewo bam ewo ho yewo eye nsafo hene ewo ho yewure ba onse nsafo nkonson aha no ye ba nkonson so a nkonson hene ewo ho adumakase kase nkonson tuano donyina nkonson tuano hene sasamu bomso sasamu patase ana sasamu santase so emiensa hu sasamu bomso ne wo sasamu patase ne wo sasamu santase omo ho ena kropo
Ai. Say woman Opemsuo na ehia boy ayi dangira. Ti on buy no Opemsuo won so. The man ba. Fa kwana mo no Fekuo na mo sa na. E be France anti me nsa mo mu bio. Na akwa sasamu. Kropo na apre. Eno ewon konso. Oba hyiawu a ye wo hyiawu hene echem na pachi number 1. Oba dade so aba hene ye dumpase hene ewo ho. Isase bontefuo buokrom akwaduo hene wo pakoso hene awoma so asonoma so kwabre atafram hene nwase hene trokwai hene wo ho ana afrancho hene so ewo ho wei ewo dade so aba oba ananta hene ewo ho pemnase hene wo Gyaase banso mpatuam akokoam bankam abrepokese apede abrepokuma yewo ananta ase hene ewo ho yefuru ne ebensumankwa so diewu misi ya tete ni nyina ka bomba ye Gyaase sumankwa hene ewo ho nsene rempe amantia secheduma ase nkyra manso abodom eye emehame ena dente onso ewo eye nsumankwa nti yenhye no so se Gyaase no omunyina akabom ofa ena ye Gyaase no nti yemfa ni nyina ne yemubo ni nyina mom yachichemu mo se Gyaase no ewo mu ahodo awde nanso ni nyina akabom a ebeye Gyaase Fekuo nti se ye baha ne ratena se ya Gyaase eye katachie bu obasa eno sorry na mu nyina akomuti apa no de asem no atudwa nti ewo senti a eye na sama hene omadwum ene de manankasa ene de enye ye asem ha nti Gyaase de bia won se me kase na nanom e wo mo dosu ye papa nti saman of abo kuro ni de homa binase atechem krapa number 1 empasaso number 2 dema obinima ase atonsukuma sakura ono dumakase kase kontomponi afari ye wrakase asonfo acheremade hene kasem safieso ye japatia mentia hene ewo ho buabasa aboaso moso hene abankuro buaja sipatimpom Gyaase otumfo nkonyasoafo hene buefiri duru hene eye atiase adomfe beposo paso dubi hene tetre agogoso daboase adrebi hene sokoban hene ahwirwam eye ahwirwa hene suedru aduman Gyaase ano abuabuja konkoma hene bodiase bronsanko buama abroma hene safieso askwadikuro pankrono atafwadikuro asonfo nibi breman kantinchire seche sipe apram eye amuakowa hene ahene makokoben tipri owabe hene eye apeboso hene deboso hene abinase sana hene mpaboa hene anonomsa hene esen hene yenyaso kekabo apenten kwansantuo dwetekuduo kukuranya ntahira no busumuru nkokofe sikantoa ewo ho ano abrafo hene ena pensa hene nkokora hene ajuntofo hene mawrabubuo hene akoma doa hene fonton from hene pintinkafo kete aroba hene nkrawo be hene otumfo oyokoman otumfo kete hene Gyaase hene ewo ho nsafo hene ewo nkonson dumakase nkonson tuano dunyina nkonson tuano hene sasamo bomso sasamo patase sasamo santase dwibiso kropo apre sieu hene echem pachi number 1 dade so aba hene dumpase hene esase bontefuo buokrom akwaduo hene pakoso awoma so hene asonoma so atafrem hene nwase
Trokwai Afrancho hene Ananta hene Pemnase hene Kase hene Banso hene Mpatuam Bankam Chirema hene Abrepokesi Apredi Abrepokuma hene Ase hene Sumankwa hene Nsenie Amantia Seteduma se nchra Manso Abodom ye Mehame hene Dente omo ene wo Gyaase Fekuo enim ti wadama nananom a ewo Gyaase Fekuo ena yede ni nyina atodwa no nti se asem bi si na se na ohene kro no wanhu Fekuo wo mu a na ase o mane afiri hu